se ene anwumre so aye ne dom ene ne humobro ene ne peso na anwumre ode nkwa akyeye na ne dinti ketemada bodwem na emoja edi yemu afusane ene de ne obo kwai so baby a wo hwe me firi bia no yemfa asira kese ema yewura Yesu Kristo ne moja no ena apatama ye ne a ena nwumre nso yetimi ekeka ye ho a yedi ahyiamu. Remember me, Eradin Shaw, Mr. Obed Eradin Shaw. Yo Kristo mama ene adofonomo a ena nwumre nso obade no adom yetimi abehye mo platform iso bebia wo hwe me free bia no ene me ntran free sabrei ekopem hye nondu ebebo enra no yentimi enhia nti ene ena kwanya bemu a yebeto asempa no so all life no so a obetimi a request abegina so ba no mute ho na why din said be ya bibia nso ebe kama. Amen. But aya yede wodwumadi Yesu nyina ne se ewiase wie bremu a yetie onipa bia betimi ahwehwe Kristo Yesu akira kwai ebra a wote asie na do abrabo nyina amano na waye Kristo ap edie kopem bra ewiase bekwana wie anase onipa udwumadi ebaba na wie ndewa hei mesere dodo a da ye ne muhia obapa Jennifer Eradin Shaw se asempa no se de ekobia no de Kristo de po bibia achew se moma ye tie ne sa akwa momo den se de asem no ye gusu a ye eche no ye be nantimu saa ade achi yei ebinum kwa asore enwa nso dodo no anso ekwa asore nye bibia se Kristo a obaba bio na obebu ate no ho kokobo ali ebu nipa nansane ne no me no baaye no ebehia ye ne yedi nkomo kakra na enkomo no yedi ye na asem ne atudin se Awurade ye nimfo a onim ade nyina Awurade wo ye nimfo Wura Yesu Kristo one agya Nyankopɔn ye nimfo a onim ade nyina na osanso ewo baabia. Amen. Shankomo wei enna mino babediye na ensi etimika se ebre ebamu a yebeto asempa no so obapa jewa Awurade asundwe nka yeti asie onipa moma ye huru se tumi bi ene de betena atasefo asase so ye kwabai odofo mepa chaw yemfa nhye ya adwene mu se owura bi ene nam so ema yetimi di akwaniaba
enti yabrabo biada yebo bia no pamochew esese yehwani yi so nipa oye wadwene se obeye de wopɛ after all wunim krofo asɛm kura asi a wɔn obegyina wachi akwama wo udi fokura usikanti udinti ene nkrofo bi epɛ wasɛm ti wɔbɛtwitwa agyew ɛde bim di ama wo a yo kɛseɛ bi wɔ soro na ɔno no ɔhwɛ nipa anim amen ɔhwɛ nipa anim sɛdeɛ wakɔ ateɛ no saa ɛna ɔma ne to wɔ sɛ wɔn mu di bɔne wɔ wiase wem ɛne sumaseɛ no ɛyɛ uncountable. Man of God, me bacho good evening. Me jiri se Awurade adom ho ye. Obade adom eno mpa bo me ho ye pa na won so e. Awurade nsha. Ye da Awurade ase. Ye da Awurade ase ba bia wo bia da Awurade nsha bebre. Ade achi e bedi nkomo. Me da ase. Amen. Enti mesre Kristo mama ne adofonom se Awurade asɛm no ye kan bebia ye namu bia ne ye hunu se okesie bi ede ani fufuro bi edi anamu achi a de ye bia no wo hunu mu anase ohweye ye dwumadie bi a ye die bia no yemfa nka ya setena ho se wonumanyamfo bi a oye otumfo ya ne tumi no ebrade nyina aso no na nitua de ye bia mu edise ye papa se ye bone ohunu ade nyina se wokɔhyɛ baabi anase wokoduru baabi na omabonsam tuufo sɛ aha de obia ni ha enti de mepɛmɛyɔ na mapepama no na masa betena machi ama nipa nyina hu sɛ menkɔyɛ hwe a otumfo bi wɔ soro o baabi a wo hu de ekoso enti we hu kokɔbɔnsɛm ana na nwumere yi me ne wo ba bedi ama ye nyina ye hunu sɛ Onyankopɔn tumfo no ane owura Yesu Kristo a obehwie ne mogya egu ye sɛde bɛyɛ a me ne omienu ebenya bɔne fafiri ne anya nkwa no wɔyɛ nimfo a onim ade nyina ana ɔsa wɔ baabia nti sɛ woyɛ bibi na otu bibi ho anammɔn a mɛsrɛ wo sɛ obɛyɛ ahwɛ yie na wayɛ ne pɛpɛpɛ sɛdeɛ bɛyɛ a daachi bi Kristo pia yenkodifo ɛwɔ n'anim amen. Nano me no kasai ema yekenkan Psalm 139 iwie ne yɛbɛkan Proverbs chapter 5 verse number 21 sɛ Onyankopɔn onim ye nyina akwan a yɛnam so onim ne nyina ekwan a yɛnam so onim ne nyina akoma ekita yɛn ya yɛde dwene yɛdada setena ho akoma ekita yɛn na yɛde susu biribi ho ɛwɔ yɛadwenem ɛne akoma mu no ni nyina no ɛda Awurade anim sɛ Awurade yɛ nimfo onim ade nyina o na ɔsa wɔ baabia nso timinu aba ebia na mepakyɛw Kristo bie kwa bia ma wakonya adwuma bi mu ahyɛ
ya oni dwumakuo bi eye adwuma hwe ho yi ebinom etimi ne security men a omu adwuma mu otimi ya kwai sabre de adwuma wura onya mai nti asase adwuma wura nya mai yi asase metimi ye biribi ntem me ka sai adwuma wura yi akokwa so akofa niema ba eye uncountable adwuma no kura no niema no adwuma wura ntimi nya nteki stock auditors nya me audite and what abegu store ho wagye nti ana wa ma asafo ani bi se wudi ka akọ se de be ya ukwakọ bie store ne ntem na wa hya ase aboaboa nyoma no na obi ba wahunu se abie na opibibi atọ a ye yama obi timi fa akire na watimi ne ebi a security person ebi anase wafa akire na ono ankasa ne nipa bia ya kwai na wahya ase ebo adwuma wura koro no otime wuri dia hunu se camera se ne nya adwuma odofo odipa ade bia wo beye bia no ho da ho eti ye ya wutu saa na mo no a mepacha wudi sie adwuma wura na koton nieman agi sika koro no sika oje ye ade koton wig ade koton mobile phone bema wudi sika no bi sende wo ge na ade koye shopping di bi kotwa wonum ade bi ye ma bet ho adwuma no wadwen o se wudi asie nipa bia wudi asie nipa beti de nyankopɔ anim ebra store no obo modena akɔ ball spare key na juda suom ofa akire ekobu store nani ekowia ne ma no nyina no awurade wahu sisa ebra wo ye nwa ekra fie se obo modena akɔhia wo yonku bi ewo junction na wakɔgye pass bi wɔ ne nkyɛn nanso obi kunu ho na akɔɔyɛ no onyankopɔn odi wa na mo akyi kristo honhom ehunu de ɔkɔyɛ nyina me say awurade yɛ nimfo a onim ade nyina na ɔsa wɔ baabia nti onipa da sɛ ne amini wahia me pa akyɛw yabra ba yɛ bɔ no kristo asɛm no wagya wo bia pama no abrabo bia pese obo bia ro betimi abɔ de sese wo bia wo betimi ayɛ na enso urade asemu no wa hyebere bia to wo one day wo ebe fe ni pe fra sasi so na atemu a ɛyɛ ehu na no mercy ehumobro nimu enso twɛn onipa da sani bia iti yahia mu yi kaka wadwenim se kwan bia nya ewo ho a onam so a mepa akyɛw bomode ne sakra wadwen ententem na hwɛ kristo yesu a debi eba mi die so bɛka no ho asɛm no hwɛ na kyira kwai na ontimi emfa wa kwai ensi yi na daachi wanyam on say nansane no se enura o se em se enura yesi adwo so taxi driver oye na dwuma obi abetra ne kem enipa bi su kura ebu odu enipa domu sei no watimi yesi wo bo se medie mebo kro no meje nkrofo ka e de akowiade omoje kan so no mko wiade anu maje si ba bi o omo no krono no me kobo jezei wo ye ya sei wase wo bi ka asai abanja pade asai nkrofo nwuoman ni achi we wusu se ebe wie wo sei be wie wo sei se wa mo ani ana wana se bonsam bo pa
na koye na dwuma enguase ne kan se wo mo ni ana ho na bonsam bo paa na obefa mu ye bribia ho na kirew wonim ne guase besa timi kura de wo mpo abrew nti yewuru se ya braba ye bo no Yesu Kristo wo ye nimfo onim ade ye nyina o we can never be smarter than Christ or God. Said ya bofra ntimi nya smart enchen na wofo no saa na Kristo nso te nti atwa se onipa biada ewuru se ya wani kesie bi a ewo soro ho a wo hwe nipa ma ye dwumadie bi a yedi hunu saa obitimi fa kire nwa na wakote kukuam wagye bribe posini utim se kaya ekoi abandon asese ye cheka no ejina ho yesim nipa nyina na wagye sika wonchai aya o check lances near the kakrashi no wagye ne butum soro check up papa bia no obeye kan ba ko nim kakra na akonya kwanhia obi a lawyer wonim se nipa semasi pa na di boni a esensu odifo ama aba na twi nipa kura so no na akohunu chambers efie guest house hotel na akotua sika na asem no aye forgery case we see awurade ye nimfu a onim ade nyina itodofo ade bie ne wonmo onipa ye a obetimi de ahinta ana ba bie wonipa wonamu bia nso Kristo honhom edi wachi edi se wonya no kwafo a hyase edi nokure akwan ne chiachi a hyase tenten na yemfa Kristo mu suro ene ahobrase emoye bra Kristo madwuma efuo binum na nkontabuo eda yanim Jeremiah chapter 17 verse number 1. Jeremiah chapter 17 verse number 1. Higher salvation our jumedi and agusua otieno. Ya bosun tien na yakuenim. Jeremiah chapter 17 verse number 10. Yakoma yadetia sasi wesu no. Onimfo Yesu onim yakoma kitai. Akoma no kitai onim. Die womu, die adwene, die susu onim. Jeremiah kan ho asem. Jeremiah chapter 17 verse number 10. Wose me awurade me na mehwehwe akomam na me so sawa ehwe na mema onipa bia sadie na akwante sadie ne noye aba etie wase me asafa wurade me na mehwehwe akomamu ene sawam me awurade wade ne nsa sinebo ana wo kate ono awurade na hwehwe akomam na ode wo bia abrabo so aketua sede na brabo ne na komamu nsusuye ne tie no saa na o ma ne to no. Amen. Your life is so say aye di Kristo mu nkomo yi. Minima kumamu wakumamu de ususu sesi a. I don't know. Adwene wo wakumamu. Anansusuye bia wo medofo wakumamu. Minim. We said I no kra tron sem ne ka say obi nim honhom kra wu obi mu gise awurade honhom. It is a new radin be yachira. Unsusu ya wasusu no akuma minim je Christ. Onipa bien nim
obi akoma mu nsusuye unless say nipa koro no atimi a voice out. Se nipa won kan wakoma mu nsɛm anase wakoma mu nsɛm mpie ya nipa da sene bi ehu de wo tirim ene nsusuye. Abaifo okura no se wo metimi aye wo bi a agye se wo bi a ye ka no say wabie wano. Yes, sadamonifo anase baifo betimi aye wo bi a asana baifo okura betimi aye wo no agye se wankasa wabie wano aka biribi ebia wadi wabrabo mu nkomo bi akwantu aware bi obi a promise na de akodi nkomo ende se obi abaifo na hohu bi anya tinipa kuro mu a obetima asore atia because wano ana apemu akantu obegina wanum asem so ene de akwatia. Eti onipa bia wakasa bebrebe bia wenya problem. To all life no so na you obi a wudi nkomo bebre kasa bebre a you need to be extra careful. Otikem kura no waka ne nsem bi wudi ne nkomo bi ehia no wofon so otika trotrum taxim. Usu nim ne yati obi mu usu nim de di obi achi. Emframa so de nsem ne nam. Amen. Mesena nkoma me ne wudi no very simple. Ewurade ye nimfuo onimade nyina. Oni bibia o. Sisa ewurade nim bibia. An wasa wo bibia nso. Enti ya hia mu yi no yema ewurade hu ye yie, onhu ye yie ewo papa ho. Onhu ye yie ewo nokure ho. Onhu ye yie wo tenene abrabo ho. Na se ewurade ye nimfuo onimade nyina na se wasa wo bibia de a odofo amene wahia. We need to be extra careful. Extra careful. Obitimi fund secretary etimi de ne tena kam no aka kire ne say wo ko ye kan say executive meeting me wan so no utwa nkontompo. Utwa nkontompo. O wade foforo kwe. Sofo timi kra say okọ mountains akwaje nwosra ewo awurade nsam akosra hon konkron de aba me wan so no na ewo esumase baabi a okọ na wakọ kanche ayen nyankoma de ne niema bi akopetumi foforo de aba yensanjene. Winimfuo no ma de nyina o udifo akwaje aduro na de abeti asore awurade yenimfuo no ma de nyina o na baabi a wutua na mokọ na judasom koye niema no bo hu dadaada. Sofoba ya me pa che bebre wodi honhuma etiumu a wankase wodi adanse se eye wona na fie tumi bi na bewura mu na wode ye niam ma e de ate asore e de bi wo media so eje nkrofo sika ne ade awurade se wonim ni nyina no wahu opa sakara wadwen na hwehwe Yesu Kristo a wawu asore a wode ne moja abeya agede amaye no hwehwe ne kira kwa ne nyene madwen sakira yi de brenin kaso. Amen. Tio Jeremiah 17:10 was me awurade wode ne sase ne bo was me na mehwehwe akoma ne sawam na metua wo bia aka sede na brabote. I the Lord that search the heart mehwehwe akomam orofo me ne wahia ena ye kwasia da nwumere abono nwotwa pa wosima aduasa nsia ewo babia me we Ghana. Se urade besra wo a anadwie ye wo life isu se urade be hwe wakomanim no wo besra wo a wo so wo hwehwa akomam niema be ne wo mu obehu ni sisi a se Yesu Kristo honhom hwehwe yakoma mu sisi a na Christ no amu wo hwehwem sisi a wo de wo life no wo de ask yourself o hwehwem sisi a de no obehu
aso aka mema mienu bi tra bom wakoma mu obi aka mema mienu miensa bi tra bom ewo nakoma mu wode baako wi ahya na wode baako ahya ana wo dan wo mo he ana siriti bia na china Monday meko adwuma ma me we di ye me ko dru ya we di site ho me ye fast na cement no mabomodena me yi miensan kugu ewiram ho anya fast ya adwuma wura ba line ntimi nsete dimi kasai obi etimi di nkomo bia san nkomo no se source di manwa eye billions of cities nanso san nkomo na ekọ no anasa akọ no enye Kristo mo nkomo papa eye kro no nkomo eye wudie nkomo eye kwasiebuo bi nkomo eye ntwatoso bi nkomo amen me say Yesu Kristo say ono no ohwehwe akomamu na woso sawahwe ohwehwe akomamu obo wadwempo se lady bi di area wo se die tie biara wo why wadwen so ordinary ko beka form sister you need to you need to repent diabo wadwen mu nya papa sana mpesa mka chewo Apostle Jafta, God bless you. Diabo wadwen mu nya papa bra me say de aba wadwen mu no enye papa tugu oba mo amfa wuntu kwai me boa oba timi abwa wa supporto saa mene watimi nyakwa wuram wo Canada, Belgium, Australia, Amsterdam, USA, France, Germany, Turkey, Dubai. Country na waso no asem na America. Ukodu no akohunu abrofo maabi. Wakohunu bibifo maafufuro bi. Hwadwene bi a wanyan wo wutirim e wo lady no a oboa wo Ghana ha. Ofrewa na heda wo hwefu na ni din ebere sa wasa ko bere ko akiri sa wa na wamiase keke na abate se de ye kana se fon na akate wase mena mehwehwa komam na me so sawahwe na me ma wo bia kwai sɛdeɛ na bra bote deɛ wɔdwene wɔ ne mu deɛ ne nsusu yɛ teɛ no me awurade na ma ne to no this brother sɛ anamo bi wɔ hɔ a wutu sister abrabo bi anamo bi wɔ hɔ a wutu ɔdɔfo amiri wɔ hia Kristo sɛ abrabo bi wɔ hɔ a yɛyɛ anase yɛbɔ na nya ebetumi a pakyɛw fatusu no gu na sɛ abrabo bi so wɔ a yɛ papa na wo bɔ ɛna wo bɔ ho modern sɛ nkoso akoma mu nsusue bi ɛwɔ hɔ a ɛyɛ papa na wo dwen ho a mesira wurade sɛ ɔma ne mmere mu sa dwene wo wutiri mu no akoma mu sɛ yɛ papa de a awurade ma ne mmere mu sɛ nyɛ na yɛ nsusue bɔne de a mepa wo kyɛw tie kwa Bible quotation we ne hwɛ Jeremiah chapter 17 verse number 10 was me awurade mehwehwɛ akoma mu na me so sawa mehwɛ na me ma onipa biara sɛdeɛ na akwai etie me ma ne to no erihunu sɛ yɛte wei sɛ woyɛ wadwene sɛ wobɛdwene agya wadwo sɛ woyɛ onipa sɛ woyɛ wadwene sɛ wobɛdwene bɔne ma wo bia sɛdeɛ wɔwɔ dwene no awurade sɛ wɔbɛma nu bia to deɛ wɔwɔ dwene wɔ mu fa obi ho no awurade bɛma no ato deɛ wosusu ɛwɔ obi ho no ɛbɛma na ɛwɔ obi ho no sɛ yɛ papa o sɛ yɛ bɔne o sɛ bɛma no ato kyerɛ sɛ mene kasa sa wɔ se me awurade meyɛ akoma mu susuyɛ ne adwene mu temufoɔ deɛ onipa dwene ene de yakoma susu no ɛda awurade no say awurade ye nimfo wode made nyina we should never try see ebeye bribi de asie da vangelis wo be bibi de asie mi o beti nyankopon so o be bibi de asie o sofo na awurade nso
Mame, ube bibi de asie wo kunu na Awurade nso ɛ. Brother, ube bibi de asie wo yire o na Awurade nso ɛ. Adwuma mu ube bibi de asie adwuma wuro o na Awurade nso ɛ. Onyankopɔn no ɔma nipa nimdeɛ ne nyansa ma yɛ CCTV camera no. Sɛ Nyankopɔn no, sɛ Kristo no, wɔn na meka no wasɛm de akyerɛ. Wo baby a God is everywhere. God is everywhere. Nti wo kan Sam, you can say 139 hɔ mo ba na David ka ho asɛm. Wɔse sɛ me foro soro. Wunie, me fa de kyɛnta ba se etu kɔtena pogya. Wo nsa ne kwako gya me. Me kɔsa me kete wa asɛm adon so a, wo nsusu enie. Na me ka se sum me kata me so a, esum enuru sum ma, esum ne han yɛ opɛ. Na hen fa kora na medwane afiri wo honhom enim akoro. Na David kasa asɛm we. Hen fa ene medwane afiri wasafo Awurade wo honhom enim akoro. Do bi timi tia da chances was me die wu, me di bone, makope baabi ahye. Unwane yo. Na ifa na woni pa betimi bedwane Nyankopɔn anim. Ena gye sɛ Awurade na aka sɛ me ye nchew. Na bia me pese wosesa wadwene. No matter what, wotimi nye bibia mfansie. We can never hide anything before God. We can never. It is so nipa da sɛ nipa transase we say ma ye we fe me de asie. Enipa de asie no, but Christ anim de eye clear. Eye clear. Eye clear. Eye clear. Amen. It me pa mo chaw. Yesu Kristo o de atemu beba wiase. Atemuo ebeba ye kan za no ebesia manipa nyina behu ena eye dako ena saade ne bisi ena na me hwe world news e say abrofu guso mo ye robot no saa robot a mo serve robot a obo kickboxing robot a otumirika robot o mo ball chese ade bie nipa da sani yema ne ye bia no sese no omo replace ama robot na be sa ne mani nyina ne nipa ba ko so ne be control sa afa no nti be kakra no adwuma wo nipa ye na ne nsa akọ na no robot na ebe ye ade bie nipa timi ye bia no robot na be ana no so enipa bi na omo nsa hyase ena di kokuro mbeba no ena di sese beba no. Amen. Eti niema enam kwan so ba ne ye niema ehu. Eti brother, what life we so no. Se wo sum Kristo a sum ne ye. Sister, se wo sum Kristo a sum ne ye. Oba warefo wutimi kɔbɔ ho adagya e de kyerɛ bɛɛma foforo a onye wukunu. Onye wukunu wutimi bɔ adagya e de kyerɛ no. Bema warfo obey akoyi hu kire ni wanya wo yere asotima bodagya e de akokire e na wo mumie no nko amontem o ha ho na wankasa na wo frɛfrɛ ahomone se omumra mesɛe wa brabɔ ene wanum nyam je woyɛ no e da Nyankopɔn anim woyɛ de asie nipa be de Nyankopɔn anim de da ho eti wo pa sesa wadwene ne sugu Yesu Kristo so jame ka so te ase na sere bone fache firi ne nkyai na hojuo namu no watimi akaw na ho so watimi abotre na ebra it is Jeremiah chapter 17 verse number 10 say me Awurade na mehwehwɛ akomam na me so sawahwe na me ma obiara kwai sɛdeɛ na bra bote me mane to no. He say adia eye the most dangerous and poison e wiase wem e yakoma wutimi ne obi hia obesra kyerɛw bet na koma mu eyesum wutimi ne obi hia wadress kama nanso akoma no ekita no enye papa wutimi ne obi hia o Nyankopɔn nipa nanso akoma no ekita no
adwene musua adwen wotumi no obi hyia mepacho bebre wo hwɛ ne yɛbea ɛne ne su ɛne sire ositie a ɔmfa bɔne susu no nanso adwen a ɛwɔ ne mu ɛne akoma kita no no yɛbie so kyerɛ wa ɛkyɛ DDT eti ama saa nneɛma na ɛkɔ so no nti no bonsam so anya kwae a wɔde honhom bi a ɛnyɛ wurawura nipa bim ana akoma no atase a ebinom de bo ɔmo bra yɛhyia ma na dwen yɛdi Yesu Kristo mu nkɔmɔ adeɛ bɛkyɛ mu akɔ adwuma so yi ɛdeɛ nsɛm de wo akoma mu yɛhyia ma yɛdi nkɔmɔ me maame a me ne wɔhyia me pa kyɛw wote aware ase akoma ekita wo ɛde te aware ase no sɛ ne te yɛhyia mu Kristo mu abrante a me ne wɔhyia ɛne deɛ ne ho brasɛm akoma na ekita wo Kristo mu no sɛ ne teɛ ɔnsɛ Nyankopɔn adwuma no hwɛ wo de hwɛ kwan a wɔfa so yɛ Nyankopɔn adwuma hwɛ akoma bi ekita wo ɛne nneɛma ewu akoma mu a wode yɛ Nyame adwuma woyɛ difoɔ woyɛ sapakani woyɛ ɔsɔfoɔ woyɛ dwontoni woyɛ asɔpani ɛna me ne wɔhyia akoma na ekita wo de yɛ Kristo adwuma no sɛ ne te Kristo se wɔne na hwehwɛ akoma mu ɛnyɛ ɔsɔfoɔ na bɛhwɛ akoma no mu ɛnyɛ mi o me makoma na Awurade hwehwɛm sɛ yɛ sikani bere na ɛwɔ me mu ɛna mede yɛ Kristo adwuma a Awurade hunu na ɛmpare me koraa ɛmpare me sɛ me mɛyɛ Kristo adwuma wɔ sikani bere so ɛmpare me amen ɛdi sɛ Kristo Yesu na hwehwɛ akoma mu na wɔde obi ayɛ yie ma no sɛdeɛ n'akoma mu nsusuyɛ teɛ deɛ a ɔdɔfoɔ we need to be careful deɛ wodwene fo obi ho no Awurade ahu sɛ papa a onim ɛbɔne nso a onim na me de metufo wɔ Kristo asɛm sɛ sɛ papa deɛ atɔkɔ so ɛyɛ paa ɛfiri sɛ wokan a wɔse mema obiara sɛdeɛ ne ne yɛ ɔyɛ teɛ akoma no yɛ susu biribi no na Awurade ama na bam sɛ bɔne deɛ a ɛna na ɛsɛ sɛ yɛsakra yɛsakyera yɛadwen amen yɛsakyera yɛadwen na yɛadwene Kristo deɛ pakyɛ deɛ bɛka sɛ ɔte aseɛ na yɛnante pɛpɛɛpɛ Kristo ahumɔborɔ atumi aba abɛso yɛ so ɛde nipa bebrebe adwen no akoma na ekitaeɛ no dodoɔ no adeɛ duru sum akoma na ekitaeɛ no dodoɔ no adeɛ duru sum ɛsɛ asɔre de sika wom tiɛ ne maame nkɔte bi ɔkɔ baabi na ɔkɔ tete ntɛkyerɛma so nsɛnkyerɛnne ne hia pagya ne nsa ne nipa mpepem no mu tigu akɔgye ateɛ duru yɛ ne saa na asɛm bi ɔbɛka biara ne nipa so di akyire agye sika na ɔde aguru botom na ɔde yɛ wiase nneɛma Awurade bɛbɔ o na ɔnyɛ kɔn mu da ɛti adɔfo no ma mene mɔhyia mene baabi a wohwɛ me firi nanso owura Yesu Kristo asɛm ɛtu yɛfo na nadwen sɛ baabi a yɛnamu bia da dwumadie bi a yɛdie biara no Kristo ɔyɛ nimfo a onim adeɛ nyinaa ana ɔsa wɔ baabi a yɛsoma wo a wode bi kɔtotɔ soɔ no wahunu wahu ne nyinaa isuma se akɔ miamia ɔbaa bi na wo nyinsɛn baayɛ a woma ne sika ɛma no sɛ akɔ sɛ nyinsɛn no nyinaa no Awurade se ɔno ɔbaa bi a wahunu deɛ ɔyɛɛ ɛmmoa a wode boa wɔ bi ɛma nipa no obu kwase a anaasɛ wɔde ntrɔmpo too so ɛma seesei wodwumadie wodoɔ bi a wodie bia sɛe na nipa nyina bu sɛ woyɛ nipa bɔne ni nyinaa no ɛda Awurade anim onim bibia nokure wɔ no bepie nhyira nka Kristo din enti adeɛ bi a yɛyɛ bia no kukuam adeɛ bia ne nyinaa no ɛda Nyankopɔn anim wɔn a wɔde wɔn adwen ebu nkwasi yɛka ne sɛ nkurɔfoɔ kwasi a ɔbɔ no otimi nsu n'adwene ankasa na wɔne onim sɛ wɔne yɛ wiase nyinaa mu nyansani
na wayusu wiase nyansa de ebu ne nua sɛ ɔyɛ kwasea wɔ gyimigyimi ɔde n'adwene na wabu ne nua kwasea ɔkɔ a na wɔseresere manya no gyimifo abata wayɛ n'akyi fomfram ɛda Nyankopɔn anim na ɔyɛ nimfuo no madeɛ nyinaa obɛtua wɔ biara ka baako bɛtua obiara ka baako ɛti Kristo mama ɛne adɔfo no ma yɛahyia mu Kristo asɛm da wubɔ ɛde kɔkɔbɔ nsɛm ɛna de bia no kwa ba mu a yɛba kasa fidie so ne abɛtu ɔman ne fo adeɛ baako a m'ani gye ɛwɔ Kristo mu ne sɛ wɔno no wɔyɛ ahumɔborɔ agya a wɔhu nipa mmɔbɔ akɔneɛsɛ nyinaa so nti baa ɔbaa wiase no wɔama sɛ ɔbɛsa akra na mmom ɔbaa sɛ ɔbɛgye akra nkwa nti adwensakyera ɛwɔ Kristo asɛm mu no yɛ adeɛ a ɛyɛ very important ɛma onipa biara nti baabi a wohwɛ me firi biara no mepaakyɛw adeɛ Kristo mpɛ sɛ onipa ɛde no bɛwura mu ɛyɛ bɔne yɔ sɛ wawura bɔne yɔ bi mu anaasɛ anamɔ no a wɔnam soɔ no ɛne Kristo asɛm nkɔ a ɛberɛ nini sɛ wobɛsesa na wɔba Yesu Kristo nkyɛn ɛsiane sɛ ɔwɔ baabia nti baabi a wowɔ no ɔfrɛ no a ɔbɛgye wo so na ɔbɛyi n'ahumɔborɔ no adi ɛwɔ w'abrabom wɔde mmarato nyinaa kyɛw na afei wɔaseta no aka no wɔtumi aboa wo ama wo nkonkron aka wo ho ama watumi anante wɔ n'asɛm na deɛ woyɛ bia nso nyɛ bia nso nyɛ wadwen sɛ wode asie ɛda n'anim ɛti wotumi pɛɛ mu ka na wɔsakyerɛ a ɔbɛhu mmɔbɔ na mso ɔhu mmɔbɔ firi sɛ yɛn nkwagye nti ɛna ɔbaeɛ amen yɛtiri nwi a ɛgu yɛtiri so yi ɛfiri yɛtiri so ɛbɛsi yɛn nan ase bibia na wɔn ahinta no ho ɛwɔ Nyankopɔn anim tinwi dodoɔ koro ɛgu yɛtiri so yi Awurade nim ano oh yes wode mepatwɛ fansa fa wo tirim saa wode fansa fa wo tirim saa na hwɛ tinwi dodoɔ a yɛka sɛ yɛkae a wankasa koro ntimi nkae mano nwi kura mentimi nkae mabɔdwe sɛ mimi ntimi nkae saa so na meti nwi dodoɔ mimi ntimi nkae nso Yesu Kristo anum asɛm sɛ ɔmu nim wɔne n'agya Nyankopɔn ɔmu nim yɛtiri nwi dodoɔ na nipa de saa Nyankopɔn wei di agorɔ Nyankopɔn wei di agorɔ wɔde ma menka saa quotation no nkyerɛ wo Luke chapter 12 verse number 7 Luke 12:7 wode tie Luke chapter 12 verse number 7 wode tie o Luke chapter 12 verse number 7 tie Luke chapter 12 verse number 7 yen camera tie ɔse na mutiri nwi mpo wakan ni nyinaa mutiri nwi mpo wakan ni nyinaa mutiri nwi mpo wakan ni nyinaa enti mamu nsuro na mo nsere peto premier no na Yesu Kristo edi enkomo bi fa ɛyɛ yabra bomu enkosoɔ ne ahokyere ne saa nneɛma no yasetrema dwumadie ana wɔde bɛhyɛ hɔ sɛ yɛtiri nwi kura egu yɛtiri so wakan onima no amen wei kyerɛ sɛ adeɛ bia ɛwɔ nipa ho biada na kyerɛ di Awurade nim ɛdi sɛ ɔkɔfa ade foforɔ bia bɛka wo nipadua ho a ɛno nso Awurade nim amen yɛtiri nwi o owura Yesu Kristo si wɔ mu nim ano ɛna me nua baa wo so watimi akwa na wakɔ akɔfa yɛka ne sɛ ɛyi enwi foforɔ bi ɛde abaka deɛ Onyankopɔn ɛde ama wo no ho
fine girl me pa che urade nja akofa nwi brown bi green purple red blue ana de account mi o dise Yesu Kristo ba se esi e na se wo bisa wo se enwi a me de ma wo no enie na we nso fere hia sister anu ye bai na de be ma Kristo anu ye bai na de be ma Nyankopon what dey me pa chaw dwene sasem we wo what dey dwene wudi fansa sumwa no sesi a me no wo life so na me no wudi nkobo what dey ye din Yesu Kristo Luke chapter 12 verse 7 was mutiri impo minima no ye ka so obi ni ma de ano a jeze wonim na the number of enwi no ne todo onim ana so de bia beka ho de say Yesu Kristo de na je Nyankopon de na ode ma wo no ana so ode ma ye no menka se mankwa ode mema nyina kan ode ma ye no se obi a de ye obi a ne de nti wo de 1 billion a na akọfa afoforo kan ho yi ebi abeka ho to akọfa ade foforo ene de beka Nyankopon de die no sa no be yi ano sei amen enti esese ye nipa ye ti asase we sunu ye extra careful ewiase twamu o ye kan say ya enipa nte ase ewiase twam wiase we etwam na bonsamo ye adwuma to the sense say wo mo a wo hwia wo mo ye uncountable na de ba kwa bonsam ne hu ne say wo hwia wo mo a wo mo no wo madwene mu do wo mo mu nsam wo bie wo hwia sikafo na wo hwia wo mo akọ school anase wo mo nya baabi agina wo hwia wo mo saa no wo de bribi ba woni option sele ba wo form no wo begya tum no wayo wo form no wo begya tum na so wayo bi o take leaders no enu ntina na wo pɛ sɛ wodi ka take Peter de sɛ nko weni Peter wie ya ka suafo ne ka ye nyina no ko mu timi nya we amen ko weni Peter wie ya nkeno ano no if you say benefo se utwa woti a de aka ye homa utwa woti a de aka ye homa enu ntina wo hwɛ sɛ enka obawi ni Yesu Kristo nso aka ho do tra Yesu goso ne leader anye yi ana Yesu di na chije Peter ana wo tra Peter senka obawi ni Peter enu so anye yi de because what as here it is a bonsam opese oye birbibi biara wo den wo ye kanifo no wo di bibia ni mu no wo no di kai etake wo nti aba Kristo mu yi yen ye target to Satan ye target to the Satan the great enemy e wo wiase no wo daachi wo ni Kristo wa pam no wo no obetu so sa it is a one hwe ye na se o ma ho kwaye a na otwifo so se kinkrei eno ano no ntina Yesu Kristo ka se oni frani kire ni frani kwaye wo nwie enu nyina hwe amenem we say leader no a all lead no bo se ba di ka capture no a wo a wodi na chi nyina no mo so munam esum saa nti Kristo Yesu ewo da wo ba adofo no de bia na ye ba media so amene mo ebo dawuro no eya asem hia o pamochew eya asem hia ba bia ye na mu bia no mo mi ehunu se Yesu Kristo de ye bia wo hunu dwumadie bia ye bia no ye hunu se Yesu Kristo we ni fo no ma de nyina na o ba bia nso Yesu Kristo o ba bia e ka nko a wo dem adwene a wo dwene ensusu a wususu Yesu wahu ana wonim dwumadie bi obi edi bia Yesu nimu dinano ne honhom ba Elisa so no Gehesi no ka so ye smart
Re na wafa akyire nwa na wakɔ ne ma nkyɛn wɔsi mi wura nya hɔhoɔ ti kasa ɔsare kɔ mi wura nya hɔhoɔ ti wɔsi mi mɛgye ntoma nsakyera ho mmienu mmra ɛne nneɛma ade ba mi mɛgye bi mfamra gɛɛsi gyi ne nyinaa wie yi a ɔkoduru ne ma sɛ nim no ɔdi ka de apɛ baabi kora akɔsie ɔde akɔsie ne fie kɔhyɛ ne de mpaase na watom na ɔde safo agu ne bɔtɔm obɛgyina ne masakyɛ ne masasɛ ɛhefa na afiri a woba wɔsɛ menkɔ baabi a na ɔsɛ me honhom ne wankɔ ɛberɛ a woti ɛyɛ Naaman na akɔmfa me deɛ David ka yɛ nana David wɔsɛ hefa na mɛfiri wo honhom anim adwane akorɔ ɛde sɛ wɔ akwantuo mu a mepa akyɛw ɛno adwene sɛ hɔ deɛ ɔsɔfoɔ ni wɔ ɛno adwene sɛ hɔ deɛ ɔsɛmpakani David ogyawurani wɔ odiifoɔ bi no wobɔ mpaeɛ wɔyɛ very strict paa nti wedi ha deɛ wobɛyɛ nneɛma smart na ɛndeɛ at least odimufoɔ no wɔ soro wahu dadaada wahu sɛ woyɛ deɛ ɛyɛ deɛ a obiara no nni asɛm baare sɛ yɛ adwene sɛ yɛbɛpray smart ne ayɛ nneɛma bi ɛnsɛ deɛ a ɛne da Christ n'anim wahu biribiara esumase nkɔmmɔ bi ɛda n'anim esumase dwumadie ɛda n'anim yakum obi ade na kɔsie wiram ɛda n'anim amen mede adura gu nsɛm me pɔse wɔ bi ɛda n'anim mebɔ obi ho ɛpɔ bɔne ɛda n'anim mafa obi picture mede kɔ baabi akɔsɛɛ n'adwuma mekɔbubu no aguɔ mema no akɔbɔ dam ne nyina da Awurade anim na wɔnimfoɔ so a onim adeɛ nyinaa wɔnimfoɔ onim adeɛ nyinaa yɛbɛtumi atwa ntoro akyerɛ nipa bɛte Nyankopɔn anim Kristo anim ɛdadagya me no na ya God bless you amen. Enti Luke chapter 12 verse 7 say yɛtiri nwi koraa no wɔnim ano yɛtiri nwi egu yɛtiri so bebrebei tirinwi bebrebei yɛbɔfo no so wɔnim ano because what the boy it is say the boy no si wɔnim yɛtiri nwi ano a ɛde ebio na aka deɛ aka ne sɛ yɛn nyinaa bɛbrɛ yɛn ho ase na yɛde yɛn ho ama Christ Jesus na yɛasom ɔno nko a na yɛde yɛn akɔ nyinaa hyɛ ne nsa na ɔno a wɔde abɛtena teasefa asase so no sɛ ɛkɔm na dew sɛ sukɔm na dew sɛ wadwuma na asɛe sɛ problem bi na ɛda wɔ so a tirinwi a egu yɛ tiri so wɔnim ano deɛ a ɛne na hunu sɛ deɛ woyɛ bia nso no wɔnim na obetumi aboa wo ama ne man obetumi aboa wo ama ne man yɛ yie nanso ade a ɛnyɛ ɛwɔ n'ani so ɛyɛ sɛ wɔ nipa wɔde abrabɔ a ɛntene ebesi wɔ ani so ade a ɛnyɛ ɛwɔ n'ani so ɛne so wɔ nipa wɔde abrabɔ a ɛnyɛ ɛbɛyɛ aduane na wɔdie ade a ɔmpɛ ɛne sɛ onipa wɔde bɔne ɛbɛtena aseɛ na wasɛ ahoahoa ho wom na anyɛ wadwene sɛ ɔbɛsakra onimfoɔ Yesu onimadeɛ nyinaa o ti deɛ wona mu biara no fa hyɛ otirim sɛ ɛda Kristo anim sɛ wote ne so a ɛda n'anim sɛ wodwene papa wɔ bi ho a ɛda n'anim sɛ wonam kwan bi a ɛnyɛ so a ɛda n'anim sɛ wodwene wokunu bɔne a ɛda n'anim sɛ papa so ɛda n'anim adwene wo tirim ɛwɔ mma ho wo se wa mma wo fa mma wo nua mma ho no ɛda n'anim Prophet David, God bless you, man of God. Eradi Jean. May I say Eradi Jean. Auntie Mary, God bless you. Amen. Eti asempa no se de egusu a ye kyerɛkyerɛ no. Enu afutuo ene egusu a ye de kɔ. God bless you, man of God, for the gift. Enti message ni se Awurade ye nimfo a onim adeɛ nyinaa. Awurade ye nimfo a onim adeɛ nyinaa ɛna wɔsa wɔ baabi a
Ewo. Ay. Adofrum a very serious issue na make na zaro. Ehu papa. Said ye nyina se Awurade wo huru. Ana baabi enam bia so no. Nani di achi. Nani edi achi saa. Papa ne ye a ohunu. Bone ne ye a ohunu. Na ade ye mehu ene saa Jeremiah chapter 17:10. Wase me Awurade na mehwehwa komam. Na metua wo bia ka. Sɛdeɛ na akwai ne na brabɔ ne yɛ teɛ papa obɔne o mede so akatua ama no ɛde sɛ wodwene bɔne a sɛ wosusu bɔne a sɛ onipa ɛma n'akoma ne tase nneɛma a ɛnyɛ a Awurade sɛ ɔma ne to medwene bɔne afɔ bi ho ongu ɔmmɔ dam na adwene mfiri adwuma ɔde ahyɛ me nsa no so na memfa adwuma no ɔsɛ sɛdeɛ wodwene wo mu no saa no mɛma no ato amen yɛto asɛmpa no so ɛnkyɛ na mede masɛm no bɛwie ɛfiri sɛ da biara no meka sɛ message no ɛbɔ no nwɔtwe kɔ a ɛdi kan ne ahyɛseɛ 10 ne deɛ sɛsɛ no nondo no ayɛ 50-50 ebi a 9 1 hour ne yɛtu yɛ ho fo ɛboro so kakra ɛyɛ nuru 10 no nso a na yɛde asi sɛ bɛyɛ ada ne da nyinam so menya hoɔden kakra na me nso metuma resi sɛ bɛyɛ ade akyi a yɛbɛsɛ tuma nya hoɔden asa bɛto aso nti no wɔtwe ne deɛ mesre Kristo mama ne adɔfonom ɛbɔ sɛ kinkai bebia wo bia ne mesrɛw bowura mu wo de bɛhwɛ TikTok me maayɛ a bɛhwɛ me start anaasɛ TikTok wo ne hia wo de yɛ ya 8 ne boy ya Ghana time no wɔtwe ne boy ya de bewura mu ɛnyɛ dan ya within sa range no ano beba life na time yɛde pon ne deɛ 10 ne deɛ ɛnyɛ specific na yɛntimi nto aso kakra nhyira Kristo din da amen. Enti Luke chapter 12 verse 7 am ya tia sɛ yɛtiri nwi kura gu yɛtiri so no Awurade ni ma no nti sɛ yɛyɛ bibia sɛ yɛ careful ɛmɛma binom am sɛ ɛmɛ nwi de gugu mu tiri so wiasefo nwi basa bi emanom ebinom a mokɔfefa ponko nwi ne wiase nwi China ni bi akoyi enwi bi ne tinwi ato gu no akɔsesa na mo de bɛka mu tinwi Onyankopɔn de amam no nyina na ya hweyie kɛseɛ sasa wiase nneɛma saa na yɛde abɛyɛ ho saa na yɛne ankasa yɛayɛ ho sɛ Margaret a atɔfɔm na ɛsesa nneɛma ɛbobɔ yɛn ho akɔyɛ sɛ abɛmu wonim abɛmu wokɔ akurase ewiram akuafoɔ no abɛbrɛ saa no ɔmu twa abɛne saa na ɛtetɔ a emunimuni saa na ɛsesa nneɛma saa ewira ne ade fi dɔteɛ na abɛna asesa tɔfɔm saa abɔn saa abɛno na emunimuni saa na asesa nneɛma bi saa ɛbɛwi asɛ na abɛno ho nyina yɛ fi ɛnɛ saa na bibiri abrabɔte bonsam te ne baabi ne bebree akɔ ɛna ɔmakɔ hage no ɛna ɔmagyegye agyapadeɛ bebree ɛwɔ bonsam ne sisei nipa de nam na no na twɔnsɛm no kasa saa Luke no ɛne John kasa saa Yesu Kristo wɔ Gethsemane eturo mu wɔsɛ mo nsɔre ma yɛnkɔ na Satan wiase sudifo no wɔba na meme deɛ ne hwi nim hɔ ɛno koraa yɛ different topic a me na wɔbɛka ho asɛm wɔsɛ meme Yesu Kristo a mebɛwu agye mo no bonsam ne hwi ɛnim hɔ na me ne omienu nso ɛnsɛ bonsam biribi wɔ me ne omienu nkyɛn akoma primu ebi ekitaw ɛne ne bonsam biribi no abufuo bi kitaw ɛne ne bonsam biribi no anwiinwii bi wɔ mu ekitaw ɛne ne bonsam biribi no ehu bi abɛtena mu ɛyɛ bonsam biribi ɛwɔ nkyɛn anoɔyɛ bi ɛwɔ wo nkyɛn ɛne ne bonsam biribi no akyinyigye bi ɛwɔ wo nkyɛn ɛne ne bonsam biribi no ɛwɔ nkyɛn amen. Enti Yesu Kristo wɔn nimfo no madeɛ nyinaa o na ɔwɔ baabia nso ɛni sɛ yɛhwɛ yɛasetena ne yɛakwan mu na nneɛma bi nkɔ yie a
ɛnɛ ne ɔdɔm berɛ ɛnɛ ne nkwagyeɛ da adeɛ bi a wɔwɔ nkyɛn a ɛyɛ bonsam adeɛ biara no opa na apɛ nkwa a to ne nyinaa tugu na ma mu nyɛ hann na sɛ Awurade Yesu Kristo agyapadeɛ wɔ nkyɛn a ala ɛna bɛma wɔ nipa wakoma atɔ yam na ɛde wakɔ pie Kristo nkyɛn ɛde adi akyiri yɛba Kristo mu yi ɛsɛ sɛ saa kasa na Yesu kan no yɛn nso so yɛtumi bɔ saa abɛrɛ no bi na wɔbɛdi Yesu Kristo akyi ma bɔnsɛm agyapadeɛ sɛ akura wo a na yɛ kɔɛ anaasɛ yɛ bae ma bɛdi Yesu akyi Yesu see wɔno bɔnsam hwii ne hɔ me ne mmienu abɛdi n'akyi Yesu akura bɔnsɛm agyapadeɛ yɛkɔ ne sɛe wode ahwɛ akɔnnɔ bi atiw mu akɔnnɔ bi tiw mu wohunu obi adeɛ no ani bere ohun obi enkɔ so kakra bi a na ɛyɛ ne yasɛ asɛ anya ne dia na akɔyɛ ɔbɛnti a na asemasi dia ɛne yɛda no na ɔbɛfa fo ɔbɛtena fo so ayɛ kɔ so saa keka ne nua ho nsɛm saa hwɛ na nso wɔn ankasa mu nkɔmɔ wɔ ho so wɔnka ne ho nkɔmɔ da ne yɔnko a wanya biribi no ne yɔnko a de pa bi aba ne nkyɛn no yɛ sɛ sɛ nkanani gye ma no na ke bi ɛnam so ma Kristo kura hu no mɔbɔ no wɔn so kura kwan foforɔ bi ma no no ɔnyɛ ne saa wo na wɔka ne nua no nsɛm ne di ne ho nsekuro phone so ne mfa ho data sa na ɔtɔ na ɔrecharge battery wu phone ni ko low na ɔprogo obi kura timi hyɛ da kɔtɔ ho ka ne sɛ ayi power bank enyina konkonsenti no akɔtɔ ho power bank sɛ de bɛyɛ ne phone no ko low a obetimi nya dagye de ahyɛ pro ne nua nkosuo nti amen hon bi wɔn nkyɛn a adwene musuadwe bɛyɛ tumi bi wɔ hɔ a abɛyɛ bɔnsɛm agyapadeɛ onipa Yesu ɔtogu bisi owura Yesu Kristo yɛ nimfuo onimadeɛ nyinaa na ɔsan ɛwɔ baabia amen enti nyɛyɛyɛ biara wɔ wiase wei mu ha adafonom mepa mo kyɛw menka nyimi ho mfirim mom yɛnya hwɛ yie ɔno obi hyia na ɔyɛ obi adwuma ma no koredie ne wanim yɛwɔ life so ɔno obi hyia na wotu biribi ho anamo a tu no ɔno kurem na Kristo nso ani nsɔ na asomdwie mmra baabi a bɛwura biara no yɛwunu sɛ yɛma Yesu Kristo adi anim ɛfiri sɛ deɛ ɛyɛ bia no ohunu mu timi yɛ ne saa ɛbɛboa me atimi akɔ anim bebree na ɔbɔnefoɔ no hwee so ntimi mɛdi nkyɛn na yɛbɛso aba ama Kristo nso nhyira nka ne din amen saa na yɛahyia mu yi obiara wɔ nneɛma a onya no wɔ n'asetena mu a ɛbɛboa na ma na brabɔ nyina soɔ ayɛ yie Kristo so onim ne nyinaa Matthew chapter 6 verse number 7 Matthew 6 verse number 7 enche na me de masem ne bawie Matthew chapter 6 verse number 7 yenti asem we wo se se mo bɔ mpaye a ya mo nkasa kasa pii kwa sabsonsomfo na wosusu sɛ wɔnom kasa tintinti obetie wɔ verse number 8 wɔse enti monyɛ sɛ wɔse ma monyɛ sɛ wɔn na mmom no mogya enim nneɔma a ehia mo ansana mubisa our Lord Jesus Christ knows what we need and nso so ma menka mfa nhyem we say Yesu Kristo enimfo no ma de nyina no baabi ade a na asɛmu no watwerɛ sɛ mogya ɔwɔ soro hɔ no onim nneɔma a ehia mu nyinaa ansana mubisa no
Wakama ewo mpabo fam. De bia na meka, o meka evangelist, meka na maka mpabo asem kakra wom. Adeɛ bia yɛde ɛsi ani so ɛyɛ papa bia yɛbɔ ho mpa ya na sɛ yɛhwehwɛ sɛ bɛyɛ yie bia no ɛsɛ sɛ wode mpaabɔ ɛhwehwɛ. Na Kristo asɛm no ade bɔhyɛ nsɛ wu ya brɛ yɛn sɛ onipa bia wogye Yesu Kristo di bia no na asɛm no ɔse mo agya a ɔwɔ soro no anim nneɛma a ehia mo ansana mo bɛkoto mpo abɔ mpaeɛ ɛde akyerɛ no. Iti bia na yɛahyia mu yi watɔ ba ha. Ebia na yɛahyia mu yi odwene nsi so. Ebia na yɛahyia mu yi nneɛma akɔ kra so abu. Sɛ wɔ Yesu Kristo mu gyidie na Yesu Kristo mu ɛna wɔbɔ wo brade a wɔsɛ menka gye ɔsɛ deɛ wodwen ho no wɔ enimfo a onim ne nyina. Onim sɛ wo wonya ba ɛyɛ. Onim sɛ wo utu kwa no a ɛyɛ. Onim sɛ nkrata asɛm no ayɛ den. Yesu si onim. Onim sɛ nipa bi hawa dwene ɛwɔ baabi a wɔte no. Yesu nim sɛ nipa bi tetew ɛwɔ asɔrefie hɔ. Yesu nim sɛ awuyehia bi abɛtɔ so, oma bi yare, ukunu tetew, wo yere tetew. Oma ne bi de wo nam kwan bi so a ɛnyɛ. Abrabom no adwuma sɛm no nneɛma bebree kutiaw. Wo sika asɛm ayɛ basaa. Wo adwuma no nneɛma ntimi mpagya yie. Yesu si onim ne nyinaa. Say, I know before you ask. Jesus is winning. Now, you may say, anyone in Mudia, I didn't think I yes, sir, and your man to see and mummy, or the brand and idea. What the bread and a yenadi. In the idea, yes, Christus would name fire horn. I don't know how be. Was a more jar or was soon, onim say, Muhian yama way near my way. And then I now confirm Matthew chapter 6, verse number 33. Was a monster mahinian metrine cane. A command what the stamp with Tim so. It is all I want to show Yanko Pine in a train can now to say, Yerumetra Quadia and pick him out. They be a make us same way. It shall never end well with you in Christ's name. And see ye. Yes, obey in any amount. Obey in any amount. And about your middle life, for so now would hear me. The car should and quite yet acquire you. She shall yes, Christ, or more than such a acquire you. Pay yes, Christ, or something of whose you need Dican, she should be. In ya summon on to walk and go and send you and go yarsa and go share a dance here and go you kunu and go share crata. Wobu ono mwa asɛm no ɔmfa teda enso ɔpɛ sɛ krata enye ye obu ono ma ɔpɛ sɛ ɔware but Yesu Kristo asɛm no ɔmfa nyɛ dwuma enye ye sɛ Yesu Kristo mu nkwa na wotu saa na mo no de a enye ye mepɛ sɛ mensa no adwuma ye nanso Yesu Kristo asɛm no memfa mmɔbra ɛmfa ma wo da ɛna yɛka Kristo asɛm so obi mfa Yesu Kristo asɛm a live by the word said Yesu Kristo asɛm no tufo kyerɛkyerɛ ɛkasa tia bɔne kasa tia wiase nneɛma bɔne ɛkɔ no sɛ wotimi twe wo firi saa nneɛma bi ɛtete saa na wonante sɛdeɛ watwerɛ no Yesu nkyerɛkyerɛ mu a ɛne na Awurade bɛhu sɛ wogyina na gyinam na ɔyɛ biribi ama nso a na ɔyɛ no akɛseɛ. Amen. Eti yɛhyia mu yi sɛ yɛpɛ adanseɛ wɔ Yesu Kristo mu a asɛmpa no wototwene w'akyi a forget. Otu Nyankopɔn asɛm ne Kristo asɛm to twene na ayɛ adwene sɛ womfa wo ma Kristo wo ne Kristo ni apam afei wosum Kristo biara ewiase wɔ mu bra oh ɛne wɔbɛbɔ mpa ma ewiase yɛka ne sɛ the whole day mpeke ma wo meka no kora kyerɛ wo nti wo pa mepa kyɛw sesɛ osubai kwan bi na nam so na nya agyae ma mepa kyɛw abrabɔ bi wɔ hɔ na wo bɔ na nya ɛwɔ Kristo mu agyae. Yes, I will not Christian more dance here. Mechanical cratchel. A deep water for Beju Sikadi. They will tell you, say, Yamabe, but they are lying to you. He said, the Bible has said clearly that say, John woman can was mean and grumpo minty the boyini.
obi kura ne kan ye ni frani no a ye sa ne ade no won kura ne kan no se ye nim se onyankopon tie de boye ni and it is true na de wo fere onyankopon no tie no sakara na adwen no wona awurade tie no ti se wan te wo ho na wan to wiase niam bi a ene Kristo asɛm bra nto angu na wan fa Yesu Kristo asɛm no amfa nante na sɛ wo se wo beti asɛm pa no wo mfa nya adwuma wo bɛbɔ bra bi a wo pa Yesu Kristo asɛm se wo yenimfo no ma de nyina akoma ekita wo nyina wonim so me de hey yo onipa bi wo no ma eyeye ma no kra on kae Awurade na ka bɛsɛ wakodi Awurade achi wo sa da Awurade hu mɔbɔ da wa woni akoma pa woni mu won fiu ɛna de so obe fiu da dem ke so de ase ɛna de so obe fiu da mimie kwa ma na kɔbɔ bra wo wiase mimie kwa ma na fa ho ekɔ ba bi a enye Kristo Awurade bɛnen ɛbɛmo ane na mo sa akɔpem bra wan kasa no wobɛhunu sɛ Yesu Kristo woni agyenkɔ a sɛ ɔba ne nkyɛn ti sɛ Kristo mu adanse a ɔma wadanse sɛ woba bɛtena ne nkyɛn na wakyɛ ne din animonyam Yesu Kristo pɛ so wɔma ɛba ne nkyɛn ɔmo ma danse nyinaa no wɔkyerɛ sɛ ɔmo kodi adanse ɛmfa nkyerɛ afoforo nti adwene ne akoma no a yɛde tete Kristo naase no ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ne yie na wɔyɛ nimfo no ma deɛ nyinaa sɛ Yesu bɛhwɛ wakoma mu a deɛ na obɛhu adwene bɛɛ na wɔdwene na nadwen esusua bɛɛ na wosusuo adeɛ bɛkye dwoa da o ama yakɔ yɛ nnwuma so adeɛ bɛkye dwoa da o ama yakɔ yɛ nnwuma so ebinom bɛkɔ sukuu ebinom bɛtu kwai ebinom ne partners bi kɔhyia ɛwɔ business fam ebinom so kɔyɛ Kristo adwuma sɛn na anamɔ no teɛ programs bɛɛ na ɛwɔ yɛ nim sɛn na yɛsia program nneɛma ɛwɔ yɛadwene ne akoma mu na sɛn na Awurade nso hu ne fa obi maame Awurade nti mpa bɛ wate amen tienie enti wɔse Matthew chapter 6 verse number 7 to 8 empabɔ fam no wɔse owura Yesu Kristo enim nneɛma a ehia yɛn mesrɛ Awurade sɛ baabi a wohwɛ me firi biara no ade a wohia no Awurade ɛmfa no mo ɛne obi de bɔ dwom ade a mepɛ nyinaa ɛda w'anim ade a mepɛ nyinaa ɛda w'anim Awurade ade a mepɛ nyinaa o ade a mepɛ nyinaa ade a mepɛ nyinaa ɛda w'anim Awurade ma wura wo nsɛm misika semi makwantu omu nsemi ɛda w'anim Awurade o ka sa adwom no mesrɛ Awurade sɛ adeɛ bia a wobɔ ho mpa yɛ bia no sɛ yɛ papa deɛ a Awurade mfa n'asɛm mu tumi so mfa nyɛm sɛ yɛ papa deɛ a owura Yesu Kristo mfa n'asɛm mu tumi so ɛnyɛ mfa ma wo sɛ yɛ adwen pa na wodwen ensusua pa na wosusu ɛne anomontuo pa bi na wotuo deɛ a mesrɛ owura Yesu Kristo de ma ɔkra bia wɔ life so anadwi sɛ Awurade Yesu dine mu onyama ne nsiw ye ne bedi adanseɛ na obi kunungu ne kwakyɛ hɔ deɛ ɛndeɛ ɛnya de se beyi amen wase mi Awurade mehwɛ komam na mema onipa bia kwai sɛdeɛ teɛ mema ne to no owie no wɔ na sɛ mopa m'anim bɛsrɛ bibi wɔ mpaebɔ mu a ma mo nkasa tententen bebree na me Awurade menim deɛ hia mu nyina nsa na moba mesrɛ Awurade sɛ ɔme ɛnyɛ ne ma nadwe sɛ ɛbɛyɛ Awurade ma na nadwe a ɔso wɔyɛ nimfo onim adeɛ nyinaa onim yɛi onim deɛ hia yɛi ansa ne yɛba n'anim na ɔbɛyɛ abisadeɛ ama yɛ amen afei yɛnhwɛ Jeremiah chapter 29 verse number 11 Awurade te ase ɔmfa saa tumi no bi ɛnom ɛnanadwe baabi a ɔhwɛ me firi bia
owura Yesu Kristo onim ye dachi arofrom onim ye dachi o. Our Lord Jesus Christ knows our future. Onim ye dachi. Onim ye dachi. Mama fine girl. Owura Yesu Kristo say wo onim dachi. Onim dachi nana yaw. Owura Yesu Kristo say wo onim dachi. Menso onim dachi. Dia dachi be wiye mi onim. Bedim prepare de. Minu mienu yenim ye dachi. Ana me boa hwane ye wo life is mpachi onim ne dachi. Obi anim. Na me sira urade say ye dachi enwie peye. Ewurade ma ye dachi enye papa. Ewurade ma ye dachi enye enumonyam hye. Ewurade ma ye dachi enye nkunimdie. Ewurade ma ye dachi enye ehurusie die. Ewurade ma ye dachi enye nsena ho ema afoforo a ebedi ye chi aba ebeba. So nipa wo dachi enwie yi a eya woreho. Eya woreho. Eyesu ene benabo. Obi timi hye ase fefefe but na wie ye ne dachi no na akoye su. Ena na me ne odofo ba ko di nkomo. Otu kwai ewa kwantu onua ena befa no oboafi anu abefa onua no de na tu kwai onua yi koye no de befa no firi Ghana koye no abrabo no koso enu nansa na yare abo abrante no omo de ne kwa yare sabia omo se wanya kidney problem ne brebo ne kidney no se huhuru se forto abaho ti nanim nyina muamua nani nketenkete pe na ohunu nipa wie nya fewu o maboka ba nya yie ti dia ya ne se ene yemfa ne mmera fie because eni da so bia anim ti so ba fie no onyankwa a ewurade onyankwa nso a ewurade ena meti asem na me wora ho ena be ei eti ewiase we na yetimu pa nti emu ode Prophet Yima ewurade nja passionate to say man of God bless you na me bisa mo say me odofo no di ko na be say ei eti wiase we nti sa ne mote otukwa kope brabia bo yare akoka no ama yare sabia ho no wanya yare sa yeso omra Ghana no omewu woni tua se a doctor for a borjet kofie kowu ye de watena play mu a play na wo ba nyina no woni da so nyina asan o kofia kowu am akoto atwene iwiase bi mi sei ene ete iwiase mi sei ne ete o na ya na nipa bebrebe anwene daachi ene awieye orofo se yenya akwanya pa se ne atiase a me sei wodi etoda yemmommoden excursion no aya ne ekọ Kakun forest ne epo yekugina po ho na ebinum awroro ho na ye dware po mu ne ayeye eno no ye eno no anigye na eba mu na bema ewiase no akoso atena mu etoda yenko me pa che obebre emergencies hospitals baby accidental wars on emergencies one accident emergency one yen sha dan ko hwade wo de second ko hwade okwa wo se me pese be hwade on be mu owura ho na be hu ani so ade be hu wani so ade me eda me for the wu ye na mi so kakra na me call mochire eda o mu yi na free mochire kan say ye no mi ko bi na ha na nye sa da no na udi obi hye fridge mu ho a wo kokohwe no na me so me di akira akọ that am g na me no me level say anam pempen so say no mo ye no mu yi no pa na
mehwɛ sɛdeɛ nipa teɛ na mmɔkyerɛ hɔ no yɛwɔ baabi a ɛhɔ no fridge no mu ayɛ yɛ ma yɛwɔ mu gu fam yɛwɔ mu awu fresh yɛwɔ mu gu hɔ no ma yɛhu ɔmo busuafoɔ container bi wɔ hɔ ne yɛde mu agum bu so koraa no a busuani mma nti woda hɔ saa na nsuo tene ɔmo nsuo tene nipa deda hɔ boɔ no ma wada wakyɛ deɛ sa ne nafunu nyina pagya nipa awerɛ ho nafunu nyina kakraka ana wonhu ne ban sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛrima sɛ ɔyɛ dɛn ana yɛatoto ɔmo agugu saa wei tiri hwɛ ha wei na hwɛ ha basaa bi ɛti sɛ yɛhwɛ a ne sɛ wo no yɛnhu busuani a na yɛde wafra kɔndɛmfoɔ ɔmo wɔ baabi a ɔmo to kɔndɛmfoɔ gu nipa wo kɔndɛm ne wɔ baabi a ɛto ɔmo gu yɛabɔ amena kakraka ne yɛde mo agu kam anadwo da suom ne akɔhwie mu nyina gu amena nim ne yɛakata mo so boɔ so a ne yɛde aduro bi agum so sɛ ɛbɛyɛ amomɔ ɛyɛ amena kakraka tententententen ne wodu hɔ no ma ne yɛhwie mu nyina waa masa ya wabɛtena asase wei so paa me say up to date wonya wadwen sɛ wobɛsakra wonya wadwen sɛ wobɛsakra wonya wadwen sɛ wode ho bɛma Awurade wonya wadwen sɛ adeɛ bi a wonam a ɛnyɛ no wobɛgyae because ewiase ayɛ dɛ hwɛ what is car what is mansion what is akwantuo what is car what is mansion what is akwantuo ya wodi ukunachi na nneɛma ukunu ma woyɛ nyinaa so yɛ nneɛma to Kristo mmra ana wo so di akyire ana wahyɛw ana woyɛ ana ne nyinaa ka bom because wiase honhom awura mu mienu mu atamuda obia bebu no kontaa tamuda obia bebu no kontaa wɔ Kristo enti Yesu Kristo yɛ nimfuo no ma de nyinaa na ɔsa wɔ baabia enti Kristo mama ne adɔfo nom Yesu Kristo nim yɛ daakye a wɔ woma yɛ no ɛyɛ awieyɛ pa Jeremiah chapter 29 verse 11 the last quote na me fancy na yɛmfa de aka ɛnhyɛ frigim Jeremiah chapter 29 verse number 11 Jeremiah chapter 29 verse number 11 yɛhwɛ asɛm tie bo tie wɔse medie menim adwenko a medwene mo ho Awurade asɛm ni ɛyɛ asomdua adwen na ɛnyɛ bɔne deɛ sɛ memma mo awieyɛ papa ɛne anidasoɔ amen wɔse me Awurade masɛm ni medwene mo adwen papa ɛnyɛ bɔne sɛ memma mo awieyɛ papa ɛne daakye papa memma mo awieyɛ pa pamkyɛw yɛhunu adwene ko a wɔ Yesu Kristo se wonim yɛ daakye o yɛ daakye no ɛyɛ daakye a yɛawie yɛ papa our future ɛyɛ future bi a yɛ papa yɛn agyenkwa papa Yesu Kristo asiesie sɛ yɛn wɔde bɛma yɛ nanso yɛntimi mma yɛn ho kwae ebinom sɛ me no omienu bɛma yɛn ho kwae ne yɛde yɛn ho ama Yesu Kristo na anadwe yɛ obɛma yɛ daakye papa obɛma yɛ wie papa na yɛmfrɛ wo sɛ ɔbɛdwamanfoɔ bi yɛmfrɛ wo sɛ woyɛ town supply ɛmɛma ntete yɛn ho ngu so ɛmmɔ chaskelen na emom ebeduru baabi no na wo mepaakyɛ wo bebre me nua ba na waba bɛyɛ ɔbarima defoɔ bi nemonyamfoɔ bi Kristo honhom ti ne mu baakofoɔ yera wo ne bɛkyekyere abusua wɔ Kristo mu na ahyɛ ɔbaadeɛ deɛ ɛne onyam na asɛm sɛ fie na yɛ frɛ na wo ba bia na wo ne kunu tutu atatae ɔbaa si kunu na ɛbɛn abɔ ne ntomam African way so abɔ ne serepa na Awurade nso nhyira nti wanya kaa kokoro bi aba ya wo de ba yie no Awurade afa so asese busua no hyɛbere wawo anumunyamfoɔ ne Kristo mu ɛma
watum say yes God spirit ene awurade tumi tete nkwara anim nya nkwara bi a vagabonds ma bi a ombabobɔ koro no ewo area ho Zora says one va Kristo a o ma nyina bonsafo kora sɛ no sɛ wa ma Kristo Yesu na Kristo hu mɔbɔ na wa ma wo kind of say hu mu bambo na awurade no anka sɛ ma wo daakye wie pa enkora ba wo mu nyina kora no mo ababa bitetew batan a won kwasɔre papa nkwasɔre maame na mu so nkwasɔre nti nkora no die ne besi wo life no so wo hwɛ me wa sɔre kwanyɛ bɛma ya one ne wo nkura so a na sɔre kwanyɛ wo kura mu mienu a wafo no mienu kura mo ntem nyɛ nti nkora no die ne besie o mano die ne besi bonsamo sɛ wo mo no ase wo sɛ because bambo bia ni wo mo nkyɛi ana won so sɛ de bɛma no si de kwan a wo de wafa so kura so wonni adagye a wo de bompa ye de nkura no kwasɔre ana wo agya brabɔ no saa na ne namu saa Yesu Kristo a wato na to atinti o sɛ na nwumro bɛma woni abre na waba Yesu Kristo nkyɛ wo so wonni adeɛ nyinaa wonnim adeɛ nyinaa o wonnim bibia na nima wonim adeɛ nyinaa no wɔse me awurade bi ma dwenko a medwene wɔ mo ho sɛ memma mo daakye ne awie yɛ papa daakye ne awie papa onipa abraba a yɛbɔ nyina na awie na hia wo me evangelist meti wadi mu no mawie na medwen ho o enye mbrembren ai mbrembren de ne sɛ enye mbrembren kura me medwene daakye bawie me sɛ mano dindindin daakye bawie me sɛ me be wada Kristo anase me wako wiase na me adwuma ebawie me sɛ wom daakye me Yesu Kristo maye na ɛtɔ so mienu no ehifa na megina meto a medwen ho ɛno nti dane da nyina me yɛ careful sɛ menante wɔ Kristo asɛm wɔ ahobrasiem ɛna nokurediem bia na ne maye ɛtɔ so mienu ɛno nti ɔde ho mmɔbɔ na ba chɔ medɔfo nso a me no wɔhyia wɔn so Ebreni nkaso enti awieye pa wo Yesu Kristo bra sɛ wo do wo bɛma Yesu Kristo a ɔbɛmu awieye pa o we na wonni mabushia no sɛ de moteɛ you know everything wonni mabrabo ne nyina so sɛ de sɛte agya wonnim sɛ de nneɛma si korɔ na sɛ nɛ Yesu Kristo to nsa frɛ wo a ɔto nsa frɛ ye ne a adan ne atwetwe ye ho yi owura Yesu Kristo otiam de frɛ ye adan ne yɛ yaso dindindin owura Yesu Kristo otiam de frɛ ye adan ne yɛ prim yakoma yi owura Yesu Kristo otiam frɛ ye adan ne mpɛse ye bɛ yaso ne atie no ɔse me nwa ne mene na me tiam frɛ mo wo mo a wo mo ba na me ankasa me nso me di wo no manim na Yesu di wani mu a nye da kyen wie pa no de ma John chapter 4 verse 4 ɔse me bɔ me nwa din frɛ wɔn na me di wo no manim I lead my flocks. When I call them, they come. Me framing nyanya omoba because they know my voice, and I know them because of that. I, the Lord myself, I follow them. I lead them. Yesu Kristo no ane dini nyanim epi abonten. Edi won manim ewa wariem. Yesu no ane di won manim ewa kwantuom. Yesu no ane di won manim ewa hyen na otwienim efi sɛ wɔyɛ ɔno asafo awurade ne ba sɛ owura Yesu Kristo wɔdi w'anim a sɛ awurade di w'anim a Mr. Jomens, God richly bless you. Ejiri sɛ Kristo adom ho yɛ maame fɔste awurade nhyia Amen. Awurade nso nhyia papa yɛda ase ayɛ de wantima mantem yɛapɔn awie kora amen me sɛ awurade yɛ nimfo a onim adeɛ nyinaa awurade wɔ nimfo onim adeɛ nyinaa yɛwɔ life so bi kora obi kora bu kwase a wiase no wodwene nipa bi ho a wonte aseɛ kwase ebu adɔso a ma nipa ebu nipa kwase asa nipa ebu nipa kwase asa ne ade a wo de ma na ɛhaw emfa mra nhyɛ nsɛm kobu ne dua enkoye nneɛma bibia yayi sɛ ne aban na ade bɛma na fama no but wo de yɛ din sɛ obɛgye obi nkwa firi ne nsɛm wobɛfiri
nsu abo bi dua anaasɛ ɔbɛyɛ nneɛma bi anya wode ɛdin gyaa no. Yesu Kristo se menim deɛ hia mo ansa na mobɛbisa me na ɔbɛbu atɛn ama wo. Ɔbɛbu atɛn ama wo. Ɔbɛyɛ w'adɔyɛ. Amen. Na deɛ wohwehwɛ nyinaa nso sɛ yɛ papa nko adeɛ a Awurade de bɛdom wo. Ɛtɔ da ayɛ na Kristofo yɛnim sɛ Awurade ntimi nye biribi ma yɛ. Ɔyɛ ma no boro so da biara bɛre a na yɛ brɛ. Ayɛ brɛ. Ɛno nti na Jeremiah chapter 29:11 ɔka no ɔse me Awurade menim adwenko a medwen ho. Ɛnyɛ bɔne deɛ na mmom sɛ ɛyɛ papa deɛ sɛ ɔma yɛ wieyɛ pa ne daakye papa ɔbɛma yɛ wieyɛ papa. Ɛti obi a wɔbɛ Kristo mu biara no Awurade wɔ adwene ne ho. O sɛdeɛ obi wode yɛ kan sɛ obi ɛne obi te na obi yɛ obi adwuma na nipa ne di no kora ma ne paa na okunu ho ma adwuma na adwuma ne yɛ nkɔ so a adwuma wura no ne tirim ɔden sɛ deɛ kora no a wɔdwena dwempa ɛfa akora no. Ɔdwena dwempa fa akora no ho. Yes. Ɔdwena dwempa ɛde fa akora no ho. Oyɛ bibi de ma no. Ɛdi saa na Yesu Kristo ɛte sɛ nipa kora ne ntimi nyɛ saa yɛwura no oni atorɔ. Ɛti mesrɛ Kristo mama ne adɔforom menim baabi obi ate ɛne di obi a ɛyɔ. Menim wabrabɔ a ɔbɔ. Menim okukua mu nyina soɔ. Nanso Awurade asɛm mu no afutuo ɛna mepa akyɛw meba betuyɛ ɛwɔ Kristo asɛm mu sɛ ya na ɛtɔ da yɛ nipa nti yɛtirim timi yɛ dɛ yɛwura timi fi yɛ ho bisɛ bɔnefo no yɛ smart so hɛn na obu okra ahoyɛhia ne ahokyerɛ bi ne asetram nneɛma bi nti no asɛ adeɛ na ɔpɛ na wonyanya ya opportunity bi aba bɛda wo nti no sɛ de bɛba bia no na wɔde no kɔ akɔwura bu ɔso kora no a na mo na ɔfa so akɔgye adeɛ na sɛ wotu saa na mo na yɛ bɔne kɔ so but deɛ ɛba ne nkyɛn na hia no with caution Yesu Kristo sɛ memfa nto yɛ nyina nim sɛ wɔyɛ nimfo a wɔnim adeɛ nyinaa ɛna wɔsa wɔ baabi a ɛti wo akwantuom wo Ghana ha baabi a abrabɔ na koduru bia no sɛ enko yie mfa ma wo a enka sɛ Awurade apaw Awurade wɔ hɔ kɔso na bu ne dinu mo mpae na onnim de hiaw ɔbɛyɛ de ama wo na ade a ɔmpɛ ɛyɛ maraton ne bɔne ne mfonso sometimes bu hɔ no mo a na ɔyɛ nneɛma bi sie ne adade wo wedi obi ahu wo wedi anya hwe wo wedi me yiri ne amikunu ne amedwo wura ne ha wedi me sɔfo ni ha ɛne wedi wo wedi quick ash ma me nya wedi sɛ no lie nya hwe ɔbɔnefo no bi tufo pɛ na akɔkɔyɛ pɛ Awurade se we nimfo ni ma de nyina obi koyɛ bi ma ne ho da hɔ yɛntim fa bibia nsi Awurade nti ade Awurade hwehwɛ ne se yɛde pɛpɛpɛ yo tenene atɛntene ne kuredie asetena papa adwene pa ɛne kasa pa ɛne Awurade mu suro ɛbɛnante ne ba ne saa Awurade a wɔkura humɔborɔ no wɔde ne tumi bɛboae ama daakye nkunimdie a waka wasɛm Jeremiah 29:11 ɛbɛbɛm. It's just a matter of time and patience and doing the will of God. Amen. The Jeremiah chapter 29 verse number 11 was saying he knows our future. Was say I the Lord, I know what I'm thinking about you. Minima dwenko a me dwena fam ho se enye bone de na mom se me mamu awieye papa ene daache. Ti ene na ebia ne manko yi a dwene daache. Ene pa bi wo. Ene na nneoma nso ekoyie ede ama wa dwene daache. Se eno nso eda wanim. Na de ye bia ne ma Kristo mu no kore nsem ene nante. Mede wusi mento ma sem so biem. Ye nyina no ye Awurade abode. Obia nye 100%. Nanso ye boy omoden se Awurade honhon kronkron a wo ka kira asomafo no se onye nyanka obesoma na ma ye ba ye nche no ene na mesire Awurade se onche obi bia bi wa wo de ekofom no pejam ne so ano biem na ye nyina ye mfa nokuredie ene Awurade hu suro enante mo ye bra bonsema dika wa asase so wo ye ne niam wo anifrem eri se wo gya Awurade honhom wa kira hunu se obesore ye tia se wo
gya awurade asɛm ɛwɔ akyi a hunu sɛ ɔbɛko atia wo ama wontimi enya nkunimdie ɛwɔ Yesu hu sɛ bɔnsɛm adika wɔ ha ɛno nti ɛna ɔse menya mu nyanka mɛsoma honhom kronkron na ɔba mo nkyɛn na ɔbɛfa me deɛ bi de aba na ɔbɛkyerɛkyerɛ mo adeɛ nyina mu mesrɛ awurade sɛ wobɛhu yɛ mmɔbɔ na ɛna nadwe yi ɔnam n'asɛm so akanya yɛn adeɛ nyinaa mu dwumadie bi a yɛdi na wɔtwe mu a nɔmɔntoɔ bi a yɛtu obia no mesrɛ awurade sɛ ɔma ne honhom kronkron ni anim na ɔno a wɔyɛ nimfo a wɔnim adeɛ nyinaa na wasa wɔ baabia no sɛ yɛkɔgyina baabi na yɛto yɛne no anidasoɔ ni hɔ a wɔno ɔso wɔ baabia no ɔmfa n'asɛm mu tumi so mɛtwitwa nyɛ sɛ yɛkɔwura baabi na yɛto yɛne na yɛni kamafoɔ a ɔno Yesu Kristo a wɔso wɔyɛ nimfo a wɔnim adeɛ nyinaa na ɔka kyerɛ somafoɔ no sɛ monnwendwene deɛ mobɛka ho na me awurade ɛberɛ no so a me na menam ho kronkron tumi so abɛyi mo afiri afiase no mesrɛ awurade sɛ na wɔtwe mu baabi a ɛbɛtua no mo afa ɛhyɛn mu tena yɛadwuma sɛm mu awareɛ mu ɛba na asɛm bi mpo ɛna yɛhia no yie bi a mesrɛ awurade sɛ ne honhom kronkron a ɛbɛyɛ etemgyinafoɔ ma asuafoɔ no na farisifoɔ ne yudafoɔ huhu ɛsɔre wɔ mu nanso owura Yesu Kristo no ankasa di nkunim a wɔ no mesrɛ sɛ awurade tumi sɛ ɛna nadwe ɔma mɛyɛ atenaeɛ ɛwɔ yɛ atenaeɛ baabi biara a yɛnam awurade nhyira na ɔnte n'anim tie nkyerɛ wo deɛ ɛyɛ biara no yɛhunu sɛ owura Yesu wɔyɛ nimfoɔ ɔne biribiara na ɔsa wɔ baabia nso yɛyɛ papa a yɛbɛnya ne nsɛm akatua pa yɛyɛ bɔne nso a wɔse sɛdeɛ onipa akɔ ateɛ no saa na ma ne to no Jeremia chapter 17 verse 10 mom yɛnwena adwen pa na yɛnante ɛwɔ nokurim na Kristo yɛn nso ɔtumi abɛhyirae ne tumi nti ɔnhyirae amen